Okay FM 101.7. Na mame nko na me nkodi nkomo we mesa ba nche enche ne mo na ba mo nkama kuma mo nkama yam ntuma kuma emu no kura aba emu no kura aba hallelujah so na de say Owura Abbas Nuruddin Ashanti Regional Communications Director ma NDC Amayuku na we acting CEO Emma Social Investment Fund na yene no entwetwe enkobo mi Abbas me mo ahye yo to expect here kwam kuma ticket here woni wa pamfo aize kudru ene o mo hotel aize ousu ye nyame bia ena ma we dey obetime de bia mi wa na uko yesu ye nyama o mi na na ka se congratulations ye ma congratulations nso eja isese John Dramani mama ye mampani na dawroma ohu adwuma waye ene sebi o modern ma wabɔ na brabo mu ene wo se kɔhwɛ ha ɛfa kɔma me nti ɔno so ye manamo ye da na se sɛ ɔno so watimi ahwɛ ne boy ni Abbas Nuruddin na wa hyɛre ne munyama etisa na ansa na me ne obedi nkɔmɔ no social investment fund no ɛyɛ adwuma no nani so ne sɛn yo ye kwa social investment fund ɛyɛ adwumaku a ɛyɛ group me and a couple mu no mo bie no 1998 ɛyɛ government of Ghana African Development Bank and UNDP na ye adwumadie no ayɛ tie no yakoye sɛ ye ho aban mu ase ye ho ni aban mu because we operate under the Companies Act na adwumadie no ayɛ no ye te sɛ NGO na ye butaye pa ye ti ye sɛ ye be ma ohie buruburu ayɛ dɛ abafom na ye hu ade bi ayɛ ha Ghana manfo a na ye develop concept note ni ayɛ bibi ti sɛ proposal ni ye akɔ development partners South African Development Bank World Bank no ko ni akɔpɛ sika na omama ye program ti so omama ye program a yetimi physical and social infrastructure ye schools on krafie ye compound ye covered ye see market no ne ade ye ta yetimi run micro credit facilities on krafie ye ba fiafo no ne ade bosia ye ta skill development and training enom ne eniema bebre na ye no ye company na ye da aban field ben America no na anya ba ye ni permanent staff aban ni fia oboka ye project staff una project anu afa dipa the project ni wu a na watafa afoforo kakra de ayede aka ho ye ka social investment fund basically eku a yatia ye di tu ye buruburu asia ho hyede ni aban mu pia woni development partners any donor community ni deals awoto na wunya sika odi abaye dwum anwuma e de aboa omanfo tumusa ya opapa me na de wo no no mate ewura na ayi enkoma ba ko me frɛ wo a edi ntintimai pa ne sɛ ye ne nanabi edi nkomo anopai en wo kyerɛ sɛ asante mantem enti NDC fo muni asante fo wom en wo de mampon de kura ye example ena Isaka wonu na ye MC wo ebi ha wan we na we wa mi what nkomo yi na ugi ne sɛn yo mi nya me do se na ma tie tie fo na pelu ye nyina ye te no sa na tie na ena ye papa John Dramani Mahama e di Asante region list of emergency e ba ye no very characteristic of MPP o mo pese o mo ke kan ni patribo o mo pese o mo ni pa mo ni mu eni ni pa mo samu mu a o mo di abo o mo fra na efi o mo samu akoni edu no o mo pese o mo ede se Ghana for so ama mi kan ti so dia se later e ba enra eye 40 MMDC no so far ya 41 no emu edunsia 15 and ye 7 isrimpo anase omoye akampo ana asantefo emu
emu bɛyɛ 26 years ɔmo yɛ asantefo ebi sɛ nana bi ɛbɛka sɛ yakɔkɔ siremfoɔ nko ara na yɛde abɛyɛ MMDC ɛwɔ asanserenia na ɔno as regional organizer no sɛbi wɔnsia yie anaasɛm no a na ɔpɛ sɛ ɔbɛka no wampɛ ho nimdeɛ na mepɛ sɛ metumire na mekyerɛkyie ni nti no mɛkyerɛ wo constituencies bi ɛne nnipa a wɔyɛ MC ɔwokɔ soame a nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Owusu Ansa Frank ɔyɛ Santini wokɔ Paada so a nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Adikasibe ɔyɛ Santini wokɔ Atwoma Paanwoma a nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Grace Agyemang Asamoah ɔyɛ Santini wokɔ Ɔboaso West a nnipa a yɛbɔɔ ne din yɛfrɛ no Fosila Wapia Kani ɔyɛ Santini wokɔ Botome frɛ ho a nnipa a yɛbɔɔ ne din yɛ Kyasapia Kubi ɔyɛ Santini wokɔ Adanse South a nnipa a yɛbɔɔ ne din ɛyɛ Niwadubiase ɔhene ba Fabena Ando ɔyɛ Santini ɔyɛ Kani wokɔ ɛyɛ Afigya Kwabere South a nnipa a yɛbɔɔ ne din yɛfrɛ no Per Antra ɔyɛ Kani wokɔ ɛyɛ Asante Akem South ɛyɛ Dwaso nnipa a yɛbɔɔ ne din yɛfrɛ no Maame Safoa Apia ɔyɛ Santini wokɔ Asante Akem North ɛyɛ Agogo nnipa a yɛbɔɔ ne din yɛ Sera Mwakoa ɔyɛ Santini wokɔ Ototobiri nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Emmanuel Obiagyemang ɔyɛ Santini wokɔ Adwoso nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Geraldine Asante ɔyɛ Santini wokɔ Dwaso nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Eunice Ɔnyewa Nsu ɔyɛ Santini wokɔ Kwabere East nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Joseph Amankwaa ɔyɛ Santini wokɔ Secretary Central yɛwura Sugar Farmers Deposit nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Samuel Tumwa ɔyɛ Santini wokɔ Kumawu nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Kwasi Amankwaa ɔyɛ Santini wokɔ Asante Akem South nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Beleza Edu ɔyɛ Kani wokɔ Secretary South nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Emmanuel Amutumasi ɔyɛ Santini wokɔ Ɔfɛn so na Ɔfakoma Dan nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Caesar Ɛkyampo Oposu ɔyɛ Santini wokɔ Ɔfɛn so South yɛwura nnipa a yɛwura Mahama bɔɔ ne din yɛfrɛ no Franco Wusu Amoa ɔyɛ Asantini wokɔ Manso Nkwanta Boris Manu ɔyɛ Asantini wokɔ Manso Adubia Benjamin Mafu ɔyɛ Santini wokɔ Nkageɛ Wisdom Ɔsɛɛboama ɔyɛ Santini wokɔ ɛnti asɛm a nadabi yɛka sɛ yakɔyi esiremfoɔ nko na abɛyɛ MFDC no sɛbi sɛ wowɔ nipa 41 yi na emu 27 ɛyɛ asantefoɔ na emu anaa akamfoɔ na emu 16 ɛyɛ sɛbi ɔmo nyɛ akamfoɔ na wotumi ka sɛ 16 ne dɛ ɔkɔhyɛn 27 ne deɛ a na nabi ɛnso nkoku na ne nkontan yɛ ọkọ pẹpẹ college o. ọkọ pẹpẹ college. na sẹ wuntumi nso kọ pẹpẹ college. mi lè misrẹ wo misrẹ mpatsọ. nti no pẹpẹ college ẹ náà mo product nyinaa na yẹ papa. na mi ni ẹ wọ na o kọ yin o kọ yin. ọba o deɛ ɛnɔm no deɛ miɛmfa ntwam sɛbia ne hia ne sɛ ma bɛduru ɛno de nia nana yɛwura Mahama baayɛ no ɔde susudua bi to hɔ a yɛde yi ɛyɛ MMDC na susudua ne nyinaa ne sɛ obi a ɛberɛ a yɛ paati ne kɔ ahohiahia mu ne ahokyere mu no ɔbrɛ de ne sika ne ne nkwa ne n'ahoɔden to hɔ ɛma NDC sɛ ɔyɛ nsuamuni sɛ ɔyɛ anonani sɛ ɔyɛ deɛ sɛ wabrɛ ama paati ne in a certain capacity a ɔsɛ pata sɛ ɔdi ade ɛyɛ dɛ ɛyɛ yie na ansa na bɛba hɔ no and even MPP na Asante region no ɛnyɛ wɔn DC nyinaa koraa na ɛyɛ asantefoɔ okɔtafoɔ a MPP MC ya no wɔwɔ ne yɛfrɛ no Lord Inusa Lansa ɔyɛ bonjani okɔ Manso Adubia Manso Nkwanta MPP DC wɔwɔ ne yɛfrɛ no Nii Olesu ɔyɛ nkranyi enti asɛm MPP deɛ ɔmo ka sɛ Asante region ni kwan sɛ obiara tumi ka asantefoɔ nko aho no the fact sɛ ɔmo kɔ pɔnkye nkɔfoɔ bi a ɔmo nyɛ asantefoɔ a ɔmo bɛdi post na defeat that people na sɛnea meka no yɛwɔ susudua a yɛde yi MMDC yɛyɛ nipa a wayɛ dɛ wabrɛ na wohwɛ yɛkɔ opposition no a Kwame edumire bi yɛpɛ 2020 ni yɛsɛ nkɔfoɔ ama ɔmakɔ NC
MP ama NDC wa Asante Region baby bebree nya obi ampete obeba bebre ase na daade wa NDC no enya nya nkofo bi na omuda wo adwuma omudu omusika ko omu bi aba ebe kwa ma NDC ebe ebaye ebi na wo wo se se ni pa wa putama na fedo di bomu bia ye yitri ni ankofo obi a wo no obra party ni kwa wo ni e wo na ye ni so ni afa na bra na na ba de mo ye fa ko mu enkofo na wo kan no ogumu bia ni wa ye kokko pribia most of them are parliamentary candidates am I was Asante Region 8 years Obama grant to Sadik our 2021 na parliamentary candidate 2024 the tie parliamentary candidate what you say oko eye atuma mo bi eja no fa eye Zakaria ono na eye parliamentary candidate for eye 2024 Oko bẹẹbi bebree a obi a yẹdi ama ne bia no wakọ Prem Bega ẹna wẹnya ne yẹdi ama no na osi nipa no ẹwọ Prem Bega akonya ne dia ẹno deɛ ne sire mu ni a wɔyɛ ɛnfata na wɔ brɛ na yɛ sɛnɛ ne mu nyamo dia ɛsaasɛm no ɛnfa so na yɛka sisi bia sɛ NDC ɛyɛ amanyɔkuo a yɛyɛ framan ya bɛsi asantefoɔ kakra tirimfoɔ kakra ahonafoɔ kakra nzemafoɔ kakra ɛno nti ne yɛsɛ yɛyɛ Congress no yɛnkita MPP a woyɛ nipa no nyiyimu ɔmoyɛ nipa mu nsamu a wobɛ piritumi a yɛsɛ wo koraa wo ne man ɔde fie bɛn na ne ba ne ɛbra bɛn na wo papa abɔ efie bɛn NDC ntisaa NDC yɛhwɛ nipa brɛ so ne yɛde ayɛ bɛn yɛde atua ne ka na wobɛ baabi te sɛ Asante Region a wɔfa ayɛ te sɛ Greater Accra ɛyɛ regions bi wɔ hɔ a yɛ cosmopolitan in nature yɛka cosmopolitan a and the people that every one man the match na one of what and no matter for even though we three of our cow. Nana me and say, men are no by Asante Region 120 years ago. The man, you will not pay for before when you're 100 years, when you pay 15 years. Me and your woman. Any, me by John William Dumasia. I mean, do it about just one, which is a training and flower. You know, never me our woman, our walk for you, or your woman, what I am family, or brought 17 years, what you hope. Me about Rudy, your woman, I told you. Hey, Raja, I'm me, baby, I'm me, if you are good time, I'm palmy, so wouldn't back to Legia. Watching it, what a young man go down, then another yes, good. Name after what is not Asante Region 100 years ago. Miss Diminity and those in the cafe, Miss Pata made it to me was anti-Memoana. While I think of all yet, and say, no, say, I don't want to try anti-Bruno. The very soon, what say, your papa will what is a book of 4 months and the 4 band of women and the problem with the idea. In admission of the fact that Asante Nahuo, Asante Ripa, Eki, Bibri. And now, who call that this is a Greater Accra, any of the baby. You are Asante what to call some woman and no one and I'm not what another we are saying, you know, or most of the idea of Yawama, for a Santini and no DMP one time. I don't have no a Santini, no DMP one time. I'm at my MP, I have to a free from Mensa, Opri Mampon, Opri Ukro Mampon. Then they be out after Pasiani Mampon. No, the MP, a year Amataman. Oko Abrochira, Yenya Santinia, Opria Santi Gapemane, year finance minister, English Abrochiman President. And now in England Parliament. There was Santinia, your friend for what now, MP, but the NC is Wabra and the home free, a president. And you know, one another member, now, what why they apart and hope you, or who to be because they say, take a dear action about some car, and not to meet an about some money. Honorable Collins Dauda, half Mehame. That Yaya can say, okay, yes, you are what you are answering. I have the free place and now the video Denaba. Or be I have the one mammy or Yaka one brother party. Oh, Sante, Sante. Sante, Nana be no power Catana, and so nip Asante Mamre. Another your one would go on your Sante. Because I Sante will feel such a I say, and none of the Sante and you really pay to be brave. You want what the Sante in the Alboto.
ba wo be wura wo bonti no wo be wuru say enye ta na tie ye wura konfo amote obi konfo amote oyi ko nyama sikaja kofi e ba ye no oye wura bi di ka sikaja kofi ni asantema ye ti ene say esan say esanti e na asantefo aka ho wa ko mo fe do do dia kofi wo ko fa di pa bebre di wo mo de wo mo ba na wo ma di pa di hu say sebi e so sebi nya do nye santimia o fa di tinji atrema ma santi to ye mra de say say obi bia ya wo no asanti ye wo no asantima mu a wadi 21 years no o ya asantini o ba ko fi do ni samra no o ko mensia library a wo o fa mo na ye samra no se obi bia ya wo no asanti we de sane ma mi ye daga ni ne ma mi ye bo ni wo ye santini na wa wo di mo a wo ba ko kire musia bia se wo ba ko fi do wo ye santini o ko kire musia bia se we no ma se nya santi a tete no di eku oba pa nya se kwa me kan me bo ana oba pa me ko me ke ya amanda ko asem na me kan enti na bi so ye santini se ye wo kan a o be wo sa santi a kata kra ye tribalism e lu ti na conform ti ye bra after we golden tools up ala bia ya wo asante we dia we 21 years be bia na ma mi ni papa fi o ye santini na wa wo di ma o da papa kire sa di kana se to ye santini no ni buo buo e de ko bro ko ja o pan e di die di na o ya ma sante 100 years wo ti ni din se na na ma be na o 100 years wo ti ni din so di ade e di wa bra wo no so abre e de ama sante e di wo baba na ye me ka ko ti ni se NDC, there is a good to what to be our especially we are original parliamentary candidates in Krinu, your famano. Then, yeah, we now stand to form original parliamentary candidates in Krinu. As they say, Eric Sibe, original 2020-2024. One needs to remove the call by not from time because you see our bread. Oh, Akima Mammy or please, as the mind. Original 2020-2024. It's not our place, you know. One sama ya friend longer than for you longer ye ama wono in NDC you read the person you read the view free you then you want na yamane dia be ayi obi so asende ebusa se uko bia eslema mentifia obi ozo ayakọ no ho watena ho enum ne ade won so no sa nipa no edu adedi a yamane ni sebia obati yesi kwadwa asante wo ebia Mampolisi West or municipal chief executive yamani ni wose ya hon so ya he hosa on the bibia said the hosa eno na make can tell say asante form continent stream o hwe NDC your parliamentary candidate wo stream na hu asante ni bia na kan ni bia di wo me bo a o ba asante region out of 47 no imu be 22 stream for na anonafo and no na me tell we say who go stream na voter region na wo yam from so because the DNC entry asante phone ko stream in sufficient quantity say that o manu be kinya boa wo so be kinya play to me so me be do na asante e ko bodon pim wo Tamale na ye bia Tamale South NDC candidate Tanzania o ko contest no anya MP be to wa wo be kinya be ba do be boa and no thing na me greater Accra example and no thing na me present example nya stream for there ye nya na for there ye fa na say ye ba asante any abetna ba asante for so bankan asante for kwa approach o bo su di ade o the hot one for say asante for client o bo su di ade dey ya na that MPP maximum mentality ni ko mu ni ko mu semu de bia ye kire wo bi ase no MPP ya bicha omofuma ba ma se me ho na no ye bicha omofuma na ofa me trama ku se MPP time a ye di post the wa asante man ka bugina ma asante ko no wa mi interchange ni ye ya na ya nye e ho vutu aferi hospital ni ye ya na de bi o the wa hospital ni ye ya na na ga ni ye o ni ye na asante ko no ye di tu ni ma o no mo je o ba gracia no o mo di abeto asante futu mu ana and the Chinese say, you need to follow the original children. Yet, many of the best will be a better say, 1 year you are. The other two, who make one year, Mamma Sante, up and into my pelframa. Over Asante, Asante Bubeno,
yɛde yɛde ɔkɔkɔ na titiri kuro ɔpɛnto akasa ntɛm wɔ mpɛmpi na asante kuro no ɛda hɔ no yɛwɔ kɔkɔ bebree ɔwɔ nso abɛbrɛ koko ne sere bɔ de bɛbɛ koko ɛne yɛde hwɛ asante akratefoɔ bebree a na wɔyɛ akratefoɔ ana anwonaka dansi a ɛwɔ hɔ no ebire bi kuru yɛ a yɛsɛ yɛsi dan abɔ so no yɛkɔfa akapaamefoɔ ɔmo de bɛsi dan ma ɔmankonya a ɛdan yɛ yɛde mfante ka ɔyɛ dɛ ne baayɛ ebire bi kuru yi ne ɛhuru sɛ mfantefoɔ n'anim paano ne dɔkono yɛ eti yɛbɔ sese ma ɔmo sɛ ne yɛbɛyɛ a yɛbɛnya dɔkono pɛɛdi ɛyɛ dɛ ewo eti bi di asante ayɛ bia no wɔ ase asante wọ́n ní otumfoɔ ɛne asante ne hemfoɔ bɛtwa mu sɛdeɛ ɔmo titiri ɔmo kuro no a ɔmo di ahohoɔ na ahohoɔ nso contribute towards the growth of asante nti nyɛ npp a ɛnɛ sɛdeɛ yaado ɛnyinaboa ɛhiafo ɔmo a ama animguabe aka ɔmo paati agu nana bi deɛ wɔyɛ nyinaa no ɔbɛgye npp wabra no ɔmo 137 seats ɔde akɔ 88 animguabe aka no ɔtaa pɛsi ɛto ɔbama no nti ne campaign na wɔyɛ ɛna ɔbɛkeka saa nsɛnsɛm no ɛnyɛ biribi a wɔyɛ deɛ wɔkasa ma ɔdɔ ma wo sɛ yɛba opposition na bi na asɔre kasa na amake ne failure no na Ghana ne yɛ nipa baako nti wɔte yɛka yɛ mbom ne yɛtɔkɔ so bi dwuma meda ase paa wɔ papa no meso meda ase paa mɛpɛ berɛ na yɛhyia wae wadama meda ase paa wɔ fa berɛ biaa me wɔ hɔ mate bye Abbas Nuruddin Ashanti Regional Communications Director. And I know I train Komono Afa and Simbia who Okay, FM 101.7.